no bi ato Captain Kebwache drugstore Jema for Kentambo South for Yawada Jum ana Amina Sela drugstore eno wo university wo Metro University kwan no so otra email hospital Johnson hono mo a drugstore na hono mo no Celia ye mate Celia obi drugstore hono mo so benya bi ato hono mo na brekumfo so enko enko abrante herbal shop abrante drugstore obenya bi ato hono mo domafo nyinara aduana pesi kurum monko awase odifuata sofuata na wotwe sofuata awodoma hinkuru awase oba sunwan ochina ekopem ni fieda unyame adawroma prophetic conference no koso de na odifuata efri sunwan apostle Ignatius ata edina ni monyam ebetesa adwumadi na chi ndisha no so na so tu anamo na bra na fahudie ni woje enye den enye nyina ye de ya me number ni nyina ye 0245 27 25 21 0245 27 25 21 0245 27 25 21 0245 27 25 21 me number you fra mejo so enkomo bia opesa me ni udi no me ni ubedi 0245 27 25 21 say sunsumu honamani problem bia fa bedan kro bia Herbal Clinic and Research Center ye beboa ama opomuden na CPS ita onyame hira me da se bebre se wo frɛ me onyame hira me menso me da se ye da Krobia Herbal Research Center ase abo no wotwe apa ho meeting no aduanan ensia o de ne betima ya aduanan so ye tam ni nyina enye pepepe na da ebe ye pepepe no na kire so tumfuo nyankopon no eba enti enye pepepe da na samre ebre duru safe ensama hodo a abegu pono so ahodo no ye de ebre wo na utimi ehwe eye de ekoso ene de eba nyina na ho etimi etow na afi onamo na wahwe ho yie ensuo no atoyie madika ka kire wodada ukodoma ahinkura gidi mframa na fa wamfie brekum ensuo atre domase bono region de papa na hyase o chene nkakra ogusu a o chicheko na enawa ho me wira ho kakra bet eye ena metiasem bi ewo kira kwan no so na mesre eye kira Sunyane West on municipal chief executive Sunyane West ade we ya ebeboa me pa U10 na ewo eye New Doma Koto Krum no wa hu U10 no misrawo U10 na ewo New Doma Koto Krum no sa U10 no the rate at which our accident is so nansen no ano den accident na esisi so nansen no ano eden enenti meka kire mu a mo wo eye New Doma Koto Krum se mon hwa sa area ho yie pa na enne nansane nne abrantie bi edi moto ebo homa ne nan mienu wei abubu mo hu sa U10 no so free eye New Doma
Koto Krum na okwa Flower Bells no the first filling station na ufiri ha okọ no so ufiri aye kyerɛ so Banatra police barrier na the first filling station U10 ho asɛm na meka no U10 no mompe bibi enyo emfamfa ho na mete asɛm bi na mekɔ no in fact ena me rehoe mete sɛ akwanhyia foforɔ asiso awie yi na maame bi nso frɛ me kyerɛ a wanya 119 years ɛna nɛ ɔfrɛ me sɛ ɔbɛsɛ ɔne me di nkɔmmɔ bi na yɛ sunsum mu nkɔmmɔ nti me mmra kyerɛ a na busua na me si so a mekɔ kyerɛ a no me werɛ hɔ papa me tra kyerɛ police barrier no ɛna me moto yi de guragwagwagwa ansi bi de pocket ne sa ni nyina sai oh ana wo me fa kyerɛ akwan so de ne de wo mahwɛ me emfuturo na moto ya sai so na ko edi gbe maami so twɛn me maami no so se ɛsɛsɛ ohume ansa na fie da ebe eduru ninim de ebesie na ya tutu moto yi na gye sɛ ɔmo kɔtotɔ se pocket ne hwan de ba at the same time sɛ mekɔhwɛ saa akwanhyia na asie wɔ hɔ no na saa U10 na wɔn ayɛ wɔ hɔ no kɔkɔhwɛ wɔn sɛ ɛyɛ dangerous montwerɛtwerɛ nto hɔ na nyame yɛ adom a ɔkyena medi saa New Dama Koto Krum na me maame aberewa no adi nkɔmɔ moto ni sɛ in fact frankly speaking wɔn kora ne wie no na me wura kora hɔ because the way na mfuturo na si abome ne bra ma bre no mantimi antoa so ankɔ kyerɛ ano ma me nkyia Unique Academy proprietor ayare de besi bia ya wai amfa nyawa wɔn adi na kyigya wɔn no wɔn na ayɔ ma me nkyia teacher fo a mo Unique Academy kyerɛafo mo pesuku a wɔn tete nkwadaa ɛtea nkwadaa ɛwɔ asundwie kwan so na onko ya no my right ya fa no ko Unique Academy odo kwa ose na napokusi wo school fees no enduru 1.5 okora tra 1.5 2 million na beka kyerɛ me Unique Academy ma menchia eye headmaster ene supervisor ene adwumayɛfo a mo ho nyina no mo proprietor nyina ajare good evening na no ye di nkomo bi na eye sunsum mu enkomo na yegusu a yedie na no na eye wo mu dum nkane ase ne nkrofo yew se wo mu hu se niema ba yew se de ye wom na wo mu dum no anti me ka kire mo se mesan so atoa so obetimi agye adi open so a manyinni betimi de ewo ho ene de ese wote ma me hunu se na me ma hunu se bi sei ena me ye nyame ya adom na se me ne papa nkomo no twetwe ewie a me ne asieye watchman ewo Bono region ha ewo nkomo bi me de ne beba 1-on-1 wa ma metwe nanum kasa na mo watie na memo hunu nsem a ekoso anadwo ewo asieye bi ewo Bono region sunyanka ho bi kyera asieye eka ho bi odomase asieye eka ho bi Berlin top sunyan asieye no eka ho bi Chiremasu asiyem yenu bi ewo nwuram ba ko eye religious ayi asoro ne mu yeni dia asoro akasiyem yenu bi ewo eye Bono region we mu niema a omo ye no wo ma sieye no bra oda ama na wate na wi ase na hokwa na meka kire mo se papa no ebeba na no nkomo na yedi ye no ebi ya wante na sanso tie bieu na ya sanso atoa so yebedi nkomo no nkakra mo hunu na no me de ofa ya free time o sha ase ya ne kwefa so a honhu ne bewura na kopem se yeduru ba bia na okọ ensu ase ma niema o ye no wo ensu ase mu pieto na sese aba skin no mu nhye pieto na toma na bia so asese brezi akora ye se ye mo
any some lifestyle be a abano say nyekwa yebeto aso anti tie ene no but animu no de emma nti tie ene no for security reasons and matters asemajo yeja boko de nyame adom na moso boko ensuo na bo won ensuo ne de na nyina ka brabo no ho nyame ayebi nyame February pa ensuo na mu na wo si me hu ye na kura na na bonani ehwe kuma na se doma area ho na bonani ameni beba me ho se na mframa na me frɛ doma na o mo se de apranda ne mframa na esi fa wo ho no ano edin anisima na jemu wo ha sei ta me ayebi ne hu ehu papa o ye wonderful one wofa wana bit nanso ye engine ni papa no one ye engine ni ne hu ehu wono so na ne trimu wodene nyame nyankopon ne trimu wode ne trimu wode nchane wo bibiara wa asase so tumi bia ni wiasa ne trimu wode nchane nyankopon anya wono na atwere se mema wasida so wondam wo bible mu wo bible mu yentire ne trimu nyadene ba ye hu ni se ba ye boko baby ahumobro ba ne trimu wode won number 1 first class nyankopon ne trimu wode papa papa Yes, modinfo a wona ne tremu odene nanso ahomobro nti wono so na ade ba kwa wo ya efe ne se wo twene se ubesakra ubesisa wa adwene sakra na ode na bufuhye no ene timoden no e de aba na ode aba sa na fe wahu de wa ositie sa no ono nkasa so bo san so twinunkuno papa oso no obi nche ni tumi David ntu peso kire se wo tumi chen no a obomo hu se wo tumi nti enne wasakra wiemu enne de wanka won pese meba hampu David na no ye di nkomo very good na ye duru bra na ose one na so de ma mo wata etra mfie dodo sen you we check here check free 1989 check free ho 1989 yes naturally say close to 40 82 cry 44 years right into 89 naturally say 30 something years yes tama menen intimate ye me ko jana wade no 36 years tama me jana wade se ma jana wade a wo se me mfa ne niam mera no si aye jai ba wade obesun no ye be ye ni nyina wie 2015 yeah ena oni ni ja ware sa ena ode ne mpata de koma no pepe de ne koso se e ba ne sa no wo ma me nware wo twe kura o ma nware me wo yere e wo ma so no wotete me yere o wo yere wo ma yes ba na otete yes e wo kwan be so se o ma ne skapa ba gina ne nsam de emma enyina because nikunu no sa ono watana che wono so na me first wayo anka ya wade pa se wiase di anka won na medical wade no but sunsum wia ye honamu de o yere na no wo wiase no ona ye wo yere ba sunsum mu de won na ona ye wo yere panin sa ena yere panin bia so twekora ene de na odi ja wade no wono mpapa mo na ema mene ne jaye ebedru baabi no papa ka cha me se niema si a o se ye no ma hwe a ebedru baabi no obeham aidabo mama bodam anase ma brabo be ye basa eye no kure so nti niema obeje no niema fitanku a nyina fita ntuma fita tete pan white bia ye wo ba fo friday gare no sapo fita
towel fita bucket fita semina bucket fita wo yes na shan wa ni bi no sa pine no pa bi no pine ne titi no ne bucket sa titi fo ne manko na me koto o ma ye toye e na odwan fita e na ye de konsu yi no ana ye ko ya mamre na odi jawade ye de jawade this one ne nware bio but ya obesram so woni ba ja ya eno nya kayo but one ne nda David na ne David ne but otim besrawo ma one ne di nkomo ye di nkomo ba mo se wonko nsuo na se bio nsuo na se de menko otime de me dare nsuo na ni but se ba konsu ase de monko David me kura me mpa ko bi okay na no ne ye di nkomo de afa time na one no one maame wata ba no etwe eware no now say ensuo na se ho no eho na wo de wo bo plans bi ansa na apia bonten ene de sa na etie te sesen eho na plans ne de dawson won say dwaman bo na ye ka no me see no de me hu wo ho a me di ho adanse no about 70% free ho adwamambo ani sesenti say yesi dwamambo ma sisi ye man mu binum ye omo dress mpokura enye fe no efiri ho no na eba because ade a wasa so ha companies a wasa so hai na nyina so mpo ase no bi ukokwa ade a wo ho no ade a wo ha no enu a wo ho so bebe ade bia wasa se so ha ebi wo poase ebi wo ye wo radio stations bibia send them out information first time me information no met me aba na say me team program e wade ameye na omo tie e wo ponase ho sa pepepe na omo tie ye radio no sa pepepe nti say ye ka wo mo ho asembo ne na omo te me wo ha dia me ka bia na anu me ba ye ko ye kura no omo wo nem ene me say aden se ye hwe ma nipa atwe no omo se da bi won say enukure ni sisi ankasa enne wiase ayewo no nyankopon na hindie ne hobiem nyankopon waja ye pa ma isi abronsam na elediye nyankopon ja ye pa ma isa se nyankopon de wa ya ade nyina awie won sam bo ade foforo bia bi ni obeye no wa ya awie na sisi enne wiase no e ya abronsam wiase ayewo bronsam wiase ne won yes nti nyame no wajaye pa ma ye se wono wa ya hwe Kristo abewu bebre kura ngene ni Kristo ba ye kura na ye ngene ni se wono nti asore ewa asase asore wonsu ase ya bibia kremusum kura wo ho asore wo ho kremusum wo ho na adenti na asofo no mminum ekwa mpu ase kwaje tumi bibusa eno so ye question na me so nka bibusa sana etie nti sumbia ewo ade a wasa so hai ne nyina wo bi wo ponase wo pepepe aye pononko ana se nsuo bia ana pononko a enye pononko a epo ankasa so no ewo ho epono hu memfa ne se eho ena ye omutumi kese pa na wo ena pono so no enya mame wata tumi nkwa na ehyem o sa David enya mame wata nkwa tumi bebre ewo ho si aye wo tumi bebre wa asase so no sa na mo so wo tumi bebre na ya na mo ta ka sama mame wata no etore bi o mo describe na o mo se ne soro no ye nipa ena efom no eye fish etisen ene dia no kre but entisa 100% eno se o bedwade abansuani abayi ne hu akire obi a na oye oda ne ho sa pepepe ene dia wo ho okay na se odana ba but se o wo punasi angasa o mo nante se ayeso ye nante ya
Sa pepepe onam tete se nipa say wudru a me de me hu ye enam de me nim hu adanse na me di enye obi di hu adanse na me di me ye kwa say ye nante se ye no ye hyempo boa ye bibia no sa pepepe na yeso ye no woni baba ho snatch say ye wokru kesiem ye wofi ye didi ye yesi ye ko dance ye niam bibiri mo ko restaurant mo ko bibia enti for swimming pool sanso for na so bi me si ade a wa asase on se wo ko wa enye nsuo mu na wo biem okay wo wi ase foforo sa enye nsuo mu biem okay sa na o ma ye ho okay but wo sese wo ni ani na wo ko hwa ye nsuo nso na be fa to hu se da ho a sa wo nsuo na da ho sa but se wo ani a wo hu se nya nsuo ase ha yi no eye kuru sa na da ho sa be bia bi wo owo ye wa police fo ho ye wa soldier fo ho ya nurse fo nyina wo ye wa nurse fo ho sa fo nyina timi san so ba wiase mame nkyerɛ wo ndema ba ko mienu bi so wo hu ye se tumi bia ba wura police ne bi mu mami wata tumi be wura no mu abusa sɛ yɛ den na mami wata tumi be wura no mu mami wata police tumi na be wura no mu because we police ni the police na won so na sa wona aba sɛ we police be ma ye be suma police ba ɔwɔ no na aba ma na attack na oye police ni be man so a ye be suma police ni ba sa almost sam toda teacher for create me ye on mo sa wo hu say teacher so we teacher ni be ma na omo hwe na omo ntumi nyawa ye betumi ma teacher ni ba bi aba na o mama ne transfer na aba no ba kuro no so school kuro na so no ba ba kira de wo hu no kuro no ba gya wo yire ko di na chi na omo de no kuro nyame anim omo kuro ni pa too much wo di akire dia ofa wo trebete omo ni ndodi omo ye romantic ne de ba ye ka omo so omo se akrokro die na wo pa wo mfa ma o wiska and wo hu no so ye teacher ni in the physical but in the spiritual realm no wonye teacher ni wonye nipa David yes man no mo suma but o nipa te bi no pepepe na ni se madam men mizia nka first na men wo betimi atena se edi nkomo ye di nkomo nyina na omo aba ha na omo aba studio ha obeba wo na wo hu ba wo be hu no me hu no wo no kra na be ka cha me se men ka sensi menye we se wa ha nka we anaka we sa ave yanko e man dressing no very good na no na wo ka no e ho na e di si ye no wo se e man dressing na aba no man dressing no any spiritual marriage no person dey fa dressing no any spiritual marriage no ya wi na fe next ayi na fe yesi foforo wo omo ankasa na sa spirit no etoda bema ana oba na be free kingdom hon maba ena dia be ma ba sisi no ena anointed oil ni niema ye ko malam difu akese bi ho agi niema bi a breaking tea ye ntumi omuntumi mfa sa ade na emma sisi amene wo kasai na ye dress na omode ba dress na omode ba okay nyankopɔ kura no bible mo no wo kyere tra se oba be hye tra wo bible nyankopɔ wompe wonim die nti a wompe se bible no waka wo bible no se oba dress se bema enhye bema de ma bema so enhye ba de wo bible you die nti nyankopɔ ekasa asem no ye nipa ye nyamu nti ase nyankopɔ nim se ewomu a atamfo no mo de beba na wo se ye hye ye ho so ma ye nkoye na ne ye de aba se wiase no koye nim wiase no konanim de yesu ye koye nim wo fa ye wrong decision me kam chiro
nti dress na aba sese no yes won wo ho wokọ ho a ntuma efiri ho ba entuma ye eba ye pants eba then ma pants a mo ehye panty eba G-string ne wo de tunumu ne wo de nyabotrami wo bo aba okay omo vest ba vest ya mba na shewo down eba 19 eba night wear no saa de no me sise me ware kura me yere won hye saa tale no bi mmema na akotwa material amia me pe na wakopam na wa hye wo fi yes night wear no saa de na ye di fast kura nya ma be egu a wade bebere night wear oh but mama no attractive so no yere de na wa hye night wear ne tomo wofa about 80% nya papa spiritual yes it's in suas neba obasa uko Togo sisi ye ya krobi ti se Togo uko Togo busa se o materials niema na o mo ye de ba na afri hin ubetrace wofa ubechina abere uhuma bi e pam no yes ba ni nyina so free Togo ne ayi na eba isa I see sana ni manete ye no tama ye wo ho no so omo e de niema ba na omo surprise ha omo ti se Ghana ha si se ye de be ma Ghana fo no ye mfa ma Ghana ha Ghana fo de ne ye mfa ma Ghana ha ye de kokru foforo so ena ye hu se Ghana so ye poor country ye ntimi nye bibie nti ye de kop baabi foforo na Ghana fo akotu se ho de na ye papa okay sana ade na tie nti saa de no secret a wo muni se efri omukinom na ba ye nkuande a wutahia oba besra o say yes mama watan ba besra se ne dia se wa hye e dia da me se ma dodo na ntimi nkamu no kure ma dodo na ntimi nkanu kure no ntade no nice way no wofa se ma no betumi aka no kure se me metaso da ye me ne bada e be mada meta yesi metimi edidi wo da ye metimi yesi metimi kopati niema bibire wo da ye mu ani kwase ni panya ni nyina nyina ntade na yes ndrese wo me ko fa niema wo Togo Côte d'Ivoire ene so ye be konso na Egusto onso bo country be say free country na e baaye ebi wo kra na company no wo Togo ho ubeko but company nangaza no baby anema ni free ba material chemicals ne niema no free ho free baby foforo ena eba ena omode ye ena company na wo ho kra no companies bi do na ye mami watadia o say company no do na ye mami watadia company na ye hu ne physical wo countries e ko fa na United Kingdom wo fa company mbinum wo ho a omukoji tumi frimpo ase na de ye adwuma no seriously si asofo mbinum ko mpo ase ko je no saa so na omoye na wakoji tumi ni frimpo ase yes nti won na supply na niama no nti ono a ediba na o de abegu store so ko fa free turkey so ko fa free debi enye ni nyina na efiri ho enye ni nyina na efiri ho ebi wo kra company no kra wo China ena wo surprise unim no what's in this car what the abro sana etie ena omuntale wo ho ye say show your back and I trick Jesus in talibibri wo ho a mane share these days no me enukure ni me hu bi kura na mani ye me ya na wo muchine ya egu ho na wo mo endura Sunday ya enwumere no be me ewiampo be ye tum ho na me bakuru sister bi dress fine me hu nani ma me sister dey would dress efe me committee na me twem wi me hwem achi na chi nyina egu ho me se wo be bro wi ase wo baaye adan
wofa saa nneɛma no bi nyewu saa nneɛma na mma na yɛ no ɛne na di hawo na brɛ yi wo wokɔ kuro Islamic countries Ghana ha wokɔ Tamale Borga Saraga Bimbila Chamba Kuwane Loloto wonenamua yendi ne himfa na wosa kɔ vota echine vota ho mafe do veni himfa wochine ho nyina wie na wohwɛ spiritual marriage na wo ho yi na wodi toto bono mamu afa be 80% spiritual marriage. Yes. Adentia. Omo no. Me starting free angunafo so. Angunafo no hu ade se mahu ade no watena so obeka. Okay. Na omaye hu amambre ntem. Okay. Na free ho. Okay. Na omo so da was out to me pa. Angunamamu. Yes. Ndro ho. Mami wata to me no. Omo wo ne busum wo ho bebiri. Me sister ba akokora wo bi. Oh, mama wata to me. Yes. What ono otimi frɛ me kɔ ne nkyɛ kwa otimi frɛ no oba. Timi frɛ mama wata no. No, otimi ka kyɛ me se me sensu ngu ayuam. Ana pan fitam esini den. Osimi nko sensu omegu me sagu mu ano wa frɛ no waba na yɛ di nkom. No ne na kasa. Yes. Wone ne kasa mete wo bi. So omo de omo nim. Wono Mrs. Andi wonim. Ana omo kabrofo ana omo kamukuru kasa. Kasa bie ni wiase a wonte. Mama wata no. Yes. Kasa bia. Ni wiase a wonte. Ote bono. Me say wiase nyina kasa bie ni ho a wonte. Eni ye say na kasa no beba. Kasa nkra beba kra wono kra de wode wo fra beba. Yes. Ya wo fra na kasa bia a wote bia no. Enna wo ne beka. Enna wo ne beka. Sa. Na wo ka wasam na kyele no. Sa. Ntade a yeshe no. Ntale no. Na ne enwi na abana. Enwi ne dia metumi aka se 98%. 99% cry wo modia. Efiri. Enna de omo kyere ne se wo bonwi ne colors ne dɔɔso no. Wo fa ene dia sisi a wo befa. Dia wan. Enwi na ma na bona no mo de colors red, pink, yellow no mo dia frefre mu abono. There be wo fa ene dia nya. Wo ene omo pe. Yes. So omo na de ba. Nto de Ena on say omo so no embre pi no omo colors a omo pe. Okay. Ena spirit bia so pe ade colors. Maybe a disco light will be no spirit pe ho. Yes. Maybe a disco light will be no omo pe. Hey. Yes. Uko omo kingdom a sana e hotie. Maybe a disco light will be a Uko omo kingdom a disco light nko a. I don't know mo pe disco light no. Say omo so omo de no no. Okay. I say a man abu no ma bo muti na red wom, yellow wom, pink wom, colors bebre. Enye. Eno na sa marine kingdom no wo mo pe. Omo pe. Nti wo boss do na cry omo de a. E na de afiri omo ho e ba ya no ukoto hia. We are a member. We are a member. Yes. Into who? Who so wash an Atali. Atalian show. It is a wash a kotoko. Atali. So when your member where the other sir. And the air den ya baby Atalia or Modi Atalia 1 billion by we are say. Muni pa 1 billion na mutosha yenina muni baby amoda. Say or muni baby amoda. Baby a wo beda bia na onim. Baby a wo ko bia wo munim. To omo ni taw. Omo so munim, omo ahu. E na omo so wo nkrofo so eka ye ho asase so. So omo atin be rent kura wo bi fie ti wo. Unhu say won ma. Wo say Mami water. Ofa wo abotre bi ti say. Wo no betimi abetena fie. Be ye mfie du. Unya no ho nsem nkanda.
na so ne wɔyɛ no wanya ade na nwia wontu nkɔ nti ɛdeɛ na ɔmo pɛ mmoa na sɛ ɔmo pɛ because so da bi amba no bi wɔ hɔ a wobɛkɔ ne dan mu no wobɛhu so na teddy bears wɔn sa teddy bears no toys no mu ne bi wɔ hɔ a wobɛhu so pɛ nkrama na sempa obi so wɔ hɔ a ya na ɛte sɛn okay obi deɛ ne deɛ no ɛne fɛ ɛna ɔyɛ obi deɛ so gyina bibi so na nyɛ maame watanko na ɛpɛ saa nneɛma no ɛyɛ David ɛnyɛ wɔ no nko a tumi foforɔ bebree ɛwɔ hɔ a wɔpɛ me tumi ama asom no ɛdɔɔso no saa yes wasom tumi bɛyɛ sɛn ɛdɔɔso sɛ waka maame watade ma ranking baako yɛ sɛ yɛ kɔ yɛnyɛ no baako okay watase na kyerɛ sɛ enwi na woka ho asɛm no na sɛ enwi no yɛkɔ Kumase ne Nkran ne Tema na ade a yɛhu sɛ gu store ne yɛkɔtu na yɛde aba na yɛde na mfiri maame wɔta hɔ ne baayɛ saa nwi no dodo na yɛ ɔmodia na ɔmode baayɛ sɛ ɔmoyɛ ɛkwan a ɔmofa so de ntaleɛ ba wiase no saa kwan na so na ɔmofa de asomadeɛ kura firi hɔ ba asomadeɛ kaa sa yɛ yusu yi kaa deɛ kura no ɛna yɛhu kaa bi wɔ obi atɔ kaa fresh na esi kaa na akɔnya accident wɔfa nneɛma a ɛreba no yɛnim yie ɛna nea yɛmeya ne sɛ yɛwɔ difoɔ wɔ Ghana difoɔ bebree wɔ Ghana yɛwɔ akɔmfoɔ bebree wɔ Ghana ha yi ɛyɛ malamfoɔ bebree wɔ hɔ nanso yɛntumi nsɔ yɛ nneɛma n'ano ɛna yɛ ano nyɛ baako because sisi a wohwɛ yɛ ɛyɛ nkremofoɔ ɛne akristofoɔ a ɔmo nhyɛ danka akristofoɔ sɛ ɛyɛ akɔmfoɔ no yɛ abosomsomfoɔ deebi anka na nte saa yɛnka mbom yɛbɛtumi asi saa nneɛma no ano kwan nanso adeɛ a wɔ mu ne sɛ kɔmfoɔ bi wɔ hɔ a wakɔgye maame watatumi enti wo de wo ha wokɔ sɛ maame wata na ɛna ɛha wo de kɔ a wɔfa wo boa wobɛtumi anante ne wɔbɛyɛ 1,000 years ɛmfiri wo so sɛ hɔ na ɔgye ne tumi saa ɛna bi akramoni bi nso akɔgye maame watatu saa sɔfo bi nso akɔgye maame watatu saa na ɛte onyina tumi baako na mu yusu enti sɛ amusa wo so obi kɔgye maame watatu mi na ɔyɛ ɔsɔfo a wobɛda hu na ɛtɔ saa nipa na otimi preach tia Marine Kingdom na ontumi na ɔka so a ɔmo wɔ level ɔbɛka akɔduru wɔntumi ntra saa wɔntumi ntra ontumi ntra ontumi nkasa ntra wɔn sɛ me ka ɔmo ho asɛm yi no first na me ne ba na wɔ hɔ na me ne wɔn mo yɛ adwuma na nka me nka woyɛ me dɛ me nka yɛ fie nyinaa apart from maame ne mpapa wɔn nkɔ n'anim sɛ saa adeɛ no wɔ me so this abane si asto ya won fa no beta na sɛ anka sɛ na no me ba akɔ yi ɔmo ba yɛ ɔmo wɔ nim so adeɛ a woyɛ ne yɛ mpe wo gyae o tete wo moto saa na me yɛ wo interview na wana na David sɛ wo de wo die mfom so na wo yɛ ɛnyɛ anka wo busan wo yɛ me interview no bi si me nim a anka me nsɔre nkɔ yɛ nti amanyɔfo wo bi me say your politicians are wo kita minimum afri wiase kɔ hɔ ekɔgye tumi wɔn sɛ yɛ say obi kɔ maame watanche kɔgye tumi a one sorry straightforward anko epunase wo wɔkɔ malam bi hɔ wɔkɔ difo bi hɔ wɔkɔ konfo bi hɔ sɛ me kɔgye mu a me kɔ busun bi hɔ yɛ o maame wata busun ɛwɔ wiase ɛwɔ hɔ okay nti wo kɔ sɛ kɔgye tumi a wo yɛ ne member okay nti we a politician na ukɔgye sɛ tumi na wabɛyɛ ne member saa ɛna wo so sika deɛ wo fa no kwa
na so wie ye nyefe ebi wo ho so wo ma na obedi ka sai bi sa na omo so ye omo adwuma obeden obesai wo ba bi ma mo wata no yes so won so ni sika won fa makwa Satan fa na ade makwa wo adenti obesai wo mba bi na sika na wo je sika na wo use na free hin hwan moja na won fa nye sika na ma hwan moja na won fa ngina so hwan kra na won fa ngina so na ode moja na eye yanka sika e moja sika de moja adenti na ejis enye moja na ede ko jiska dru ede moja na jiska dru saa so na ukope sika free no ho e dia ye politics no moja na ode ko ye no nipa moja so na ode ko ye but omo nka ne nukre omo enukre no omo nta nka ne ntam saa wo be wure makodru baabi no won se ma de kwasi asem saa tam so na wawure mu awie nti so de nipa nso ba ye nka nche wo se fa ni mame watade won ka nkyere wo se fa nipa brem daabi fa nipa brem na menkum one de wonye omo na ba befa nipa na de ko enti mimi wa hai brebi ewo kyeremasu na won madam fo pa wo ba me ho ma mebuan pa na ne nua na obi boni dua me ne nua no kra before sai o maboni dua ma ka che so wo waso odene na wo quiet ya wo se meme wo wiase de obi antime nyame 3 months wo so me nam esu mama am so tamo apan na ukoba obesisa tamo apan sesen yekuno me ma catch ne bra ne se wonua ne tie me ngi ne se obenya na dua na omokotu ye no dua no anye dwuma adentia se mahu da ne kra na ekonyina me hu ne kra wo be so me na mu nyina be bia ne kra na gina ntuma afra ne kra enya ade ne kra no be sa aba na chi uhui ohun me wo hu enya ne nyina so na metumi aka ohun eduabo ya ye ka se duabo no mimi ntu dua me nda ne dua na me mma bosom ne mma wo ho ntu dua onna ne dua but what Messi anokwa bosom no kwa want me mma wo fa me wadru wa ha me de maw opa ko commercial bank na ko sisa o musika nyina na ye mbo dua na yusu sta duro no dua na emma bosom no kwa baba wo ncha babu saw say commercial bank for so no wa be sa musika ye no kura na wonya ka de bi oda ye no pe no ana no ba wontu dua na dua yetu se yetu dua ye da ne dua yetu dua se mo akobu so ne nche akopa na chaw atwa aboa meme ntwa moja se matwa moja nde me ko sisa wo bi kra e de abesa wo de e bia ma ho se bibia wo kredru no wo bewu e bia ye wu juada ne e bia ye wu 6:30 pm nti wo se me chini me nko be bia kra market wo sunsun mu no ye wo kra market yes bebia ewo no me kwakwo hwehwe juada ni a wo ye bema ya wo no 6:30 pm ose ye wo de market ose ye wo de market ni pakra market ye wo ho ye wo ni pakra market ewo sunsun se o crowd ti ye mu no ye wo te se wuku oyi ochina achi eye wuku de dwai no abo se ye ton bank ne bode ne nema wo no so wo ho sa no so wo ho sa ye wo nipa kra market pepepe I don't know ye ton de no se ye ton nipa kra nko wo nti obi wo ho akoji skadru fa wo ba brem nana mintumi fa me ba bi amma okay fa skadru fa de ibre ne ye pe nipa wofro
nipa be na ekoku no obi kra na ekwa akwache no nti yekoto na no hwan ba enye wo ba na wo jajai no ho hye ne ntalefun ne ne niam bi a wo ne nanenam ho no ne kra ne nam market ho so manya ache no wo ya chewo o ye member ya chewo nti wo yetimi di yetimi di wo ye ade a wo mpa bia at any time bia yes because wo she wo mata ade wo fa wo say mama musa wo wo de every 1980 ebesi year 2000 hwe se mpanyifo ewo wiase na hwe mpanyifo a ewu na hwe mrante ne maya ewu any every year 2000 ho so ebesi nde na hwe se those days no maya ne ngokura no youth ne mpanyifo no hwamu na ewu isi de mrante no gudodo ne maya no saa na etie because overshare poster 31 41 28 18 17 kura na edi ne poster bobo ho what man who boys bia no mo atwu to vista na mo pant na egu me hwa won mo me say unni ma me ni papa wo fi o mo antete mu dodo na ho mo antete wo no. And the Safon Kran now say a war. Yes, because on what you wear, ye do walk now cran war. I walk into would the pediana, the winning namo. I dare it will be put no ye coon. Nay, say, as me say, will be busy. And then I made the beer maker say, Bono for mamma near different a ham. Na me, I dare ye me ya. Ewo wiase a me baye ewo bunu mamu ane se me moja kitu bi mfre bono ofa ne die eye me yakase anka ye nka se me na bi efre bunu mamu a ofa anka ne de anka me danya me ase anka me hu ahemfu a ewo bunu mamu a me nko no wose ye ndi nkomo ka be kone na di nkomo anka me ko na wa kire se yes ma wa konfo no enyesi kuru no betumpon sa sunya enye sunya ni o sunya na mumu na enye ni awen we no ye ka sunya na wo hwese o muda na kuru no anka se akuru no beye no ye yi kire wa enye ni awo sunsun no o muda na kuru no enye sunya ni na nanu nyina na dodo na nim say nyesu nyai ni omunim nka fetching say yana wo fa me chini Ghana nyina sunyan na manage hu se metena obi di prota chem se me man 2020 million wa mame prota obrekum se me brekum mempe aden debi brekum doma mempe prota wo would chem free mbeje na matonage scanner dia bato bi obabi hofro ade na ompe brekum wenchi techimai doma hinkru se meto asase sifia tena ho menye fane brekum ade brekum wofa wodie ma nana tano ni yesi mu ye program was scan kura no so tie media wo kon ho be ka kiro memintimi nka memenye bunani obusa nsu tano no na o nsu tano ne kasa yie na obe yi a kire na obe hu brekum yes wo wia no wo kodoma wo wia no wo wenchi wo kurobi ufri chiremasu no wanafo ukodoma wanafo ampinkru sa apin edebia mekawu ampinkru na mumu ni sa no echedoma ampinkru baby hospital no sa kru ketwa na wo kwa wo left kru ni chendoma we come chiro
spiritually ofa mimi nyebunini membene Ghana for so enuntia na wo hwa amana sei ofa meme kwa kan wunyini me kwa kan wunyini nti sunya na ehu no nye sunya ni spiritually no yes sunya ka fe kukese pa fe sumwa jana mana ese me se me tu free sunya ha nde me komachi tamale na makwakwatana and I said me kotena wa kura na ye cement na Ghana de ndie me kokura me kokuru nti tama na wo sunsun mu ayi fana na Marine Kingdom no mama wata no epepa se edwanie hospital ni station ayi fana mota agrupa baby aye takopa na baby aye dance wo baby a dance wo baby aye bo dance no club pub dance pa mo ko yede wo se ho na ni je no wo ani je mburu so bia wie ubone baby a dance wo anajo no no wo se na hwu strategy wo ena omode ba atale na ono beda ne ho nipa ahyaba no wo ba abaye bi wo fa wo ne wo ga kwakwagina wo be dikan wo be ja wo ga no kra akọ friends sister wo free atale na attractive very good nti wo ga no so ba force say sa atale no ni won so kwakọ pe bi ato because hu no sa waja na hwe no wo be ko boutique ni na sa nti sa de no sa kwan so no mo fa enyaye nti omumfa mema so omumfa ma so omudi fa mema so na ba no adwane awuram because when we say nempana ashase etwi oba oye kokko sa nti de na so be musu ko polish me aye kokko na mapo na maye kokko nti ubekọ na enku na aba no de no mo aye kokko na wo nti osere na omanyawo sa so mu bibia wo ho nti bia ba ye gi ye ni akese no e ho na ya na honhom etako me nkod ye wo me nyina me nkod dance da adan say age of 9 years me ne sha asetena e na me hu ba bia owuro nti me ye wum upa yem frebusuma ewo Ghana nyina mbodua wonyam onko dance onko bida onko swimming pool me onjare swimming pool me nya bi kura da wode me kura meda ne kura sini sumen mu adware me firi so kasim are swimming pool nye ofa wonko na ko dware mu nso ne teneko o say nsuo na ko dware mu etene o ejina ha se nyina no na ye bogu ye nima wonim de wo mi mu wonim tumia wo mi mu awa vi swimming pool ba me hade na say ye dos ni egum ye gi ye me busa o say wonim tumia akutam hwan me ame wo hai se me no ko dware mu wonim tumia akutam wonim tumia me ja wo nsuo no mu wonim ade a me ja wo nsuo no mu ofa na ade wuja woni kedisa no dware no wonim de me pa free won de nti a me ba dware ho aden so ye dware a in fact ye wuro because ye wuro man ka swimming costume ni de na mi anim ni e bu ho na aka seven previous ade ba no ko na wo ya wuro apart from no phone le kata so no phone ko men mun kata no phone de bi no mun kata
ɛna ɔmo nyinaa gu pool no mu ɛna ɛntene wonim deɛ ne obi de agya mu wonim obi kɔ nsuo no ase wonim ade a wɔde abɛgu wase saa wonim nsuo a wɔabɔ agu wo ho a aforo na hɔ no so no saa kingdom no otumi ba hɔ bɛdware biara sama me wata no sɛ ɔpɛ dɔm nti kwan a ɔbɛfa so beebi a ɔbɛwura anya dɔm bi a ɔbɛwura nti ɔbɛhyɛ da de costume a ɛfɛ paa nti ɔbɛhwɛ no na ɔno nko no costume ne different nti wobɛkɔ akɔkɔpɛ bi atɔ ɛnna akɔ bi wo bɔne yie wotɔn so obi ayɛ nso mekɔyɛ bi no ɛnna ɛyɛ bɔne a ɛnna ɛyɛ haw ne amanneɛ ne atete a yɛfam nnɛ ɛwɔ wiase nti sɛ woahwɛ a ɛwɔ hɔ a atadeɛ bitumi ba so wɔ Ghana ha wopa yɛ dɛn abɔfkeo sɛ mio sɛ hwan o sɛ woantɔ bi ama wo gɛla na kyɛ sɛ wo niska anaasɛ woyɛ kolo tubɛhyia obia na ebi hyɛ no na dane jesi na dane jesi wɔ gase ɛnyɛ kwa wɔn ɛnyɛ misi mehu atale a aba so a mɛkan sika sɛ atale yɛ aba so mekɔtɔ gye sɛ mehwɛ ne yie wiase na hɔ kwa wo sɛ mo na mo hu sɛ wiase ne da hɔ kwa na supre me se ade a wɔ asase so ɛwɔ dini ɛwɔ hɔ spray nso saa me se spray bi wɔ hɔ kura na yɛ mmɔ mfa nkɔkwa yi yes yɛ mmɔ mfa nkɔ afum yɛ nyɛ obɛsua tumi afiri mfuo mu hɔ ɛde abɛtena fie na wo ne na abɛtena fie anti wo ma ikɔ afum bi a bo nso wadware na bi a wahyɛ ne nkukɔ afum ana bi a wɔkɔkora otumi hyɛ n'atade kama na ɔde nkukɔ afum na hyɛ but obɛdware kama tutu ne spray nneɛma na ɔde agu ne ho bi a ɔkɔ ne farms bi ana ɔkɔ ne ɛnyɛ spray bi wɔ hɔ a wobɛduru hɔ no wobɛduru mfuo mu hɔ no beebi a spray ne free no spray no beebi a efiri no na saa spirit ne bi so wɔ hɔ ɔtwɛn o deebi ebi a wɔno ne lame no anaso wanka wɔbɛtwam kɛkɛ ɛna wɔte ne pampa nti wɔn na abɔ me spray okay ndɛ me no wobɛtena na wabɛkyia wo but say spirit nto yɛ ɔba no sɛ wafɔ adamfo nti wo hwɛ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛnhyɛ ne nso saa memi wɔ ha yi si a me life setie no sɛ mehyɛ atale yi nnɛ wɔn atale ayɛ ahyɛ me mehyɛ ne nnɛ deɛ mɛfa mu nnɛ nyinaa ɛwɔ me tim deɛ bɛtu me nnɛ nyinaa ɛwɔ me tim kyena atale a mɛhyɛ tra mɛhyɛ mpɔbɔ a mɛhyɛ deɛ mɛfa mu nyinaa ɛwɔ me tim nti mehwɛ no wei mehyɛ nea mefa mu ni na mepɛ metahyɛ wei deɛ mefa mu mempɛ menhyɛ kafra nyame mfa nkyɛm na mo mfa nkyɛm me wɔ boxer bi wɔ hɔ mia no masom atete fufuro brani mehyɛ ne 3 times na ade a meyɛɛyɛ no mahu sɛ boxer bɛ create problem ama but ye nipa ye mu minimum ye ntena se nwene se atale a mehyɛ ene ntena makosi ba ye pe anka me se ma gya edwaman bo so ade ntena wo se wo tena se na reason se die nti ade a me se ma gya die ntena makoye for wo fa cheze mumu fa nema bi tra anya tra ya se nya tra nti ye nam na ho ye nam nyina ahonhom wo ye nche obi won si anyankopɔ abɔfo de wachi no saa so no mo so de wachi saa yes no mo dɔɔso ɛkyɛne nyankopɔ bɔfo no but enne no enna medical kae no nyankopɔ ahindie no wagyae ama yɛzi abronsam de na yɛfa
nti nyame abofo no bronsam de na atwa ho hia no edoso te nyame abofo sa because say no ya pu nyame ye na ya pu no wono mpu ye but ye mom na ye pu no ye nsum nyame o ye yi na ye na nyame asom ye wo ma nyame bia ne da untim na nyame na ma ye bia ne enye nyame na ato nsu nwan na esu enisu ema jende anase makokura fifiri da untim osane ba ko benye na nsu atoi nti yese yi na ye isa na nyame no esonye ba yesu ene ye ban bi ntuni sese ne nyankopon na yese na ehwe not ye na wo hwe isa ena demons na atwa ho ahia demons no so do so nche nyame abofo no won se niam bia wo bible mo se nyankopon kire no demons ne nte na wo kan se sa ade na mempe wonim se ye den wo de beba wiase but ye yo sa hwe bible se mami watabe jina hai so kan bible aprechi wa obeka se wo yesu ba ofajai omunnimu omunnim papa onim bible no Quran omunnimu ndi aya ekwan a niema wo bible ma wo se enye no nyankopon se enye no wono na kreti obeya de bi saade nyame se enye saade winti ena wo se enye na ye ya anase nyame makwa na eba wiase ne bese ye ne manu bese dia so won pese ne ma bese dia ye be so ne manu mo ahwe amana ne manu mo asai ndi oguso se nyame manu sa nanka enye won won se bible mo Job won se seta e ka che nyankopɔ se Job metimi asai no na oso mi dono metina se na megine di won sanas omuso ebe so ye hwe enya yen asa agro bi na nso enya agro me de wako pub nkomo no o se wasoma ho o se wasoma ho bebre won bebre me bosom me aye odi aye masisi ade edi hu nkomo no aye mama wata nti ye beko different mama wata na ye be di akodi awi ansan se ye be ya ye beko se ye bosom a ye beko si a ye gu bosom nsa ye ya fam ye ledi wonom di omoledi ye si a ye gu bosom nsa saman som se ye se gu saman nsa ofa she me obi wu a ye kodi dan wi mu ha ma mere no ye di dan wi a na ye kogu nsa metimi hwe se amose bompa na yusu voice na mesere metimi se kai saman sore nya adwuma se obi papa wu enne omunsie no no one ka so opade ye firi papa ho no wo frem ade a ne papa pepa wo emra wo te ase eno nkwa na hiam sensa na onam no mansa wo pepa eno na hiam na men enkyere ne mamienu ne toka ho na men gu nsa na ma no na men boni dini na men gu nsa ma no so wan sore a ndi e wonya te asfo cage kura ye chi saman hie mu no memma sa cage na yi yetimi chi saman saman ye nchi saman anti adentina mo sebio me gunu memu no mo me ntimi nka ne nyina antia mo som so ye different e ma ye yesum sa na etie ye bedi honko na se obi betimi adi bone na nipa na wodi ni bone no ese ne sasa e kire no obetumi aye bibi ache ama ontimi me wofa wotimi chi saman obechi no no momra saman na shekage mu na yese ye hu no ase watunto so ogu yeni na ye hu se saman gina cage mu na saman ni gina cage na ye hwe no nti de ese nka oye ofie ho no ontimi nye na yese ya chechere no ye nchechere saman ye chi no wono so wan kan kire so wakwa chi saman no
ahye cage mu obaga se magekere na ama na wonnim na akwan a wontumi nkekere no so da di saman ho na saman ni ho dia edina ni bible mo no ebi ni wiase na me de bia meka se wo sofo obeka se beye ni wiase saman ni ho na motia no mo ni ho abosom ni tumi to wo obeje didie tuji wa ebia no bi person no din komo on e de besia nyame ya adoma afi next ayi no be say ba ewuo saman ene asaman do ene kwan fa so mo kikire saman na edino kakra o ba no do betu jana so ba no ma beji okay opa ombra okay ena no na manfo aba ha pa so wo pe number nti di opa number no ombra ha sa o na yem fama no ana wo frem na mo de mana meme ni ha se na wo wanya nipa na contents okay no ano okay e be say yem pon ne wan okay nti ka bi kire me e fa wiase asetena ani wiase hu anadwe ye kwa akoda tam ben na ya na Marine Kingdom ne ta nante pa say about 951 e ko boten but omo ni time omo no so omo suma e ba wiase nti sabre sie no omo apie ma mo atana pie omo apie aba spirit e wonsu na sene nyina apie aba nti every 8:30 no omo ahase no omo nenam no afiansa na omo abaye meeting okay ansa na omo asim nti obi wo hora na yesi wo kwa adibo so me yes ebi wo wa yesi contract na ye di ama wo no wan wia wan nye contract na ana wan wia ma meso obedaso to obedaso ati ni party bia no ma ay contract ne ko bi so be wie sa ebi wo kra ye nipa ena tumi na be hye ne mu wode ne ye adwuma me first no me nto me nsambo nipa ebia me ne wo beko na me to me twade sepa me to na efa wanim be 1 foot wo benya wo mark na hye sama abo because wo ma ba to aso yes wo ma to aso amam efa wanim se ye na hye so ono ato ame so to wabo no na hye sama abo no o ma me nsa no kura bia beka ho no na bia beka ho sie se kura me ne wo di agro me de me nsa kura twawa wo beti se me nsa ya no ya bet na ye boko bi na boko sa bibi wo wiase won wo fa me de me ka kire tifo nyina ne se wa obi bedada wo se bibia ni wiase bibia ni tumi wo wiase no ne odada wo de wo ko sayim na nyina ne se ahwe yiye so obesum nyame ame de bia de me kani wonim so obesum nyame a wo fa sumni ye ne emane oye malam so a malam ye malam no ye ni ye dunsini ye oye kristo ni ye emane o mane dia wo fa waso be ye hye obi benya wo waso be ye hye abuzia wo hwe me free hin na wi a hwe me free no e bia question ni mamusa obetime de message no e de afam ye Facebook no na mabusa nipa mi ense media abo na otiefu Joshua de no so sa etiefu fu ni ete ha life ne bono ye fawo ho mo lafu fawo ho no eni ahokyere ni hia mo lafu na no kurese loto loto number spiritual level ho ayedima yedima bedi hu nkomo but wo ho ne ma nipa ya na yes on say me kanene de me ma mana mema no won say ade asa bia me da
na yɛ kwa na ɔmo aka kyerɛ sɛ hwɛ number na abɛbɔ n'ani ebi wɔ kora na ɔmo atwerɛ hu kingdom hɔ no na number no wɔ ɛbɔ hɔ da national na ɛbɔ hɔ saa mmerɛ no so me tama mani fia me national lotto nkwa na wɔ hɔ yɛtwa no me nna ɛwɔ mpona so wɔ debi wiase sei no lotto yɛ once in the week sana minim nti sɛ mpona ase no ebia yɛkɔ do Friday a na ɔmo se number bobɔ ni na sɛ before ansa na yɛbɛbobɔ no na number no gu ase hɔ saa wonim ni kingdom wonim the spirit na ɛyɛ sɛ wɔde number no ma wo nkuan deɛ ɔbɛ make sure sɛ number no bɛbɔ wɔn sɛ machine na number no wɔ mu no before machine no bɛ reject one bullet abasoro no spirit no kra na yi ama ebi wɔ hɔ wa ma wo 39 69 number no bɛba no wɔn sɛ 69 wo da no na tim yɛ sɛ 96 wɔhu saa na ɛteɛ nti wo wani so no sɛ 96 na wo hu ne sɛ yɛ 30 69 saa nti ba no wɔn buo wie kura ansa na nti wɔn nim aba abɛbɔ kyena Tuesday wɔn nim nti sɛ wɔn ɛno na wɔn de ma wa ɛna wɔn so ntumi ma wɔn mpɛ sɛ wɔn ma 5 ne nyinaa ama 2 3 nti saman aba wɔ hɔ saman aba wɔ hɔ saman ɛsɛ wɔn bɛ so daeɛ ɛyɛ nokura wɔ hɔ ɛyɛ real ɛwɔ hɔ sɛ spirit na ɛyɛ saa deɛ no saman te sɛ me na wusi ɛyɛ sunsun bi a ɔno so nam hɔ wɔn nyankopɔ bɔ wiase wɔn sɛ a spirit ɛdɔɔso nti wɔn dɔɔso no ebi dini samani nti nipa ni wu a wɔsi me deɛ me bɛyɛ ne sɛ nipa wu a ne samani no me na ɛbɛba me hɔ nti ne dini no ɛna ɛwɔ so samani nti ɛyɛ spirit nti saa spirit na ɛma namba no saa spirit na okay nana mpɛ sɛ me ba na me ma na me yere mu a me gya wɔ akyire na me kuna me gya mu wɔ akyire no me pɛ sɛ ɔmo di yie ahokyere no dɔɔso okay yo ndi fa ade kɔma wɔ no na ana wasoma ɛyɛ daeɛ ɛnna ɛyɛ daeɛ wo bɛ daeɛ no so no ɛnyɛ wo kra na bɛpia wo nya daeɛ wopa ɛnna yɛ ntena ha sa 66 wo bɛyɛ dia so daeɛ wo kra nti na yɛ sɛ wɔambɔ wo kra ho ban ya ai wo yɛ kɔtene mu wo kra na wo wu mu no wɔambɔ no ho ban ya wo yɛ kɔtene sɛ fɔ ntimi efa wa at any time seriously etimi ku at etimi sɛ wa at any time sa na ɔmo yɛ abusia ebia na apɛ sɛ ɔne ne di nkɔmɔ a ɔkyena obetumi aba sompa ɛfɛ ba so hwɛ sie ana ɔkyea me kwasi ne mu na madam bi ne kan ɔse apetesi ɔnyɛ campaign but ɔwɔ anomfo me bɛ sɛ ɔhu sɛ deɛ wiase siteɛ na ɔba na abɛgye nɔmba na kɔ na bɛdi adanseɛ kyerɛ me sese na hu sɛ wiase ɛnna hɔ kwa ɔfa gya me kwan ne nkɔ deɛ na bɛtwa to yɛbɛtwa to na afutu yi a sɛ yɛ nnuaman especially nnuaman binom ɔmo dressing misi mesrɛ wɔn ɔmo nim me na si a ɔmo hu me koraa ne sɛ wuni a ɔmo nim deɛ ɛte me mu no mesrɛ sɛ saa so na obi twa mu a ɔmo nim deɛ ɛte ne mu nti ɔmo dress na ɔmo hwɛ ne yie ɛnyɛ obia na yɛhu no esua no mera se abusia me de akyɛw ɛyɛ free lectures, free tuition, free consultation, physically, spiritually. Obi wɔ hɔ a meka sɛ na koma ɛnyɛ no korɛ ɔnkɔ nsuo ase bi a ɛyɛ wa wasɛm sɛ Kristo ba yɛ kura no saa 0543 989 989
ɛna 0247 989 989 0247 989 989 ɛna 0247 989 989 maka kyerɛ wahyɛ wo bɔ so sɛ me ne bayifoɔ bi ebedi nkɔmɔ fatu trim ɛbɛba so live. Hello. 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 What kind of channel? Why you? Can I so far now? Sa ewe. Also, Papa, is your car? Not all. Canada. Papa. Yes, abasi ya no me age because me nkura asefo no ba no be ba. Oh, no, you know, no five oh. Yentie we. Ana de ye wula sunsun. You have to power. Hey, yeah, people will say, you have to out that. Papa is some of the kind of me. I come as a fan. I'm about to get number. I'm going to let you go. That's it. Hello. My name. Country. I am Sanana. Boko there. I'm not the more. Namuse. Ah. Nyɛ deɛ ɛkɔ so wiase di anka yɛ. Yo, my Kanda, two point of point in the Waya Maya Yimre. Namena would Nuna, some far active for Nigeria watching the city to Sumpadia and Yahopon Winchirano. Now, also, I'm going to find some by Yahopon to Winchirano, no bomb home by Cassie. Nana. Maybe I'm about to ask someone about and come money in a program no variable some in my Yawa. Young one echo. Ah, you have Madame, the more pen I may yam why. Nana, I am company and the car program no Wayaka from Frama, Nana. Sani Bayano, the Befano. Yamia, the Mafia, and Siamono, so Bonidia, and Sia, Yafatijana, this year. But Yamia Doma, a feeder and a panon, Conon. Yamia, the Mafia, and Sia. Namo de molesting in you bit me about Namo de Abawai. You, Nana. Yeah, money I'm employed to my. Say. Hello. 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 And some we are see you. How can I say? Nana Himani. But John make a very drop of my crew, my family. Hey, Drobu Kofko, Ajiman Krum. Die. Hey, Muna Claire Hong. Because I won't hear him. Hey, Drobu Kofko, Ajiman Krum. I said you better touch Yamopa. Why? Ain't you? Yamopa, Nagro. Yakopan come. No, it is Copan Bomb. Corporation. Yes, you that's say. Oh, maybe a course in the free banner. Drobo, Kufku, Ajiman Krum, German North, German South. Mamenchia, Nipanye, Aqua Banchi, de Banchi Ponani. Mo amoye chop ba ni nyina nipa nyoka kuro be na wo so no aya oh control ha hello and some ewo wiase o ana o kan si kase fa why you baba kira na atroni fo yentie mu ya da papa ani de dia unyi sama kase kire amma ye hun de ba ya banante ani de ba ya bada aka mu mun tiri na wa samnu kai gina tiye we dia ka ba bo ga na papa na pa kunya me shiro papa pa nyama content na mai o mai tani mu de we te dia o de bo bo me shiro dom o so nyame enshirao. Hello. Monyana yemfansi ona ye de moto ne nam enso obo ababo ye nwumere no.
anya sem keto hello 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 ensem sisi o ana ogan say why new ajo your friend Mike to make a pro odomase fo yentie mu my question na me bisa na say kama no kan da yana say no me bisa re say o so da ya na say o da no kan so da no da de o da ese o so da ye means of communication yankopon ene yedi nkomo ana ofie abosom ana say bia o maame ana say a means of communication nti da de ese o so da ye okay so me da mati money aduma what I say odomasefo mo on pesa mo be join ni kuo no ochena enna de chie obetimi aba betwere udin e wa ha sei na nyame ya adoma fie da ontwere e kora obetimi aba meeting ne bi na fe ya twere udin kama hello nana ensem e wo wiase o hello kakana sei secretary ni ana acho kuru atamele mami sompa he na wo fie fugi batana yetio nana professeur emiro bibi usama ma hunu ko so yati akupa ko san ko ma pa ma university sabi ta fie da se wo fie ena ate wo mon kan ko nti share de hene asotia no wanafo nsesere su akontanim eko eye kosane chebekrom abonsere krom ha radio na mutie ni sei na nyame nhira mo hello nsem sisi o ana o kan sei na hwan ni o sompa he na basare ba sare fo ho ye ami ando mo yo ba to nyame ya adoma fie da meeting no ebeba so yambo afia da o fie da na meeting ne beba so no anopa no nkono ba cho ndi yambo atebe ya no pa aba ya anopa no nkono se eba ya mbetimi akọ mpa cho ya tit na ina wasti ba cho we ma mo ya juma we de da se papa na kire ne ma bi jiso ndi ai no kra dia je je wala ma ya ne mra dia no ma ba na dia ya me nwe mo bo se ne dia no odin o uhia se ne yafuru mu nyina gu ho na furu ba ni nyina ta ho ya me nwe mo bo na dia ba dia eden ti ike aja bana bani vuo no o bo ya no pompa na aja o nkasa nkire o ma ba ta bi fo no bi so ho no mo ya ba she boni nana ai ma ya ni panin biya se ya mi ya ma me de o list na ba wa me patro ya fa bra on betumi aba na ma ma ba wontumi ma so na the list na ba why matia na ya me ya adoma next meeting me ne eye papa e bedi nkomo mo a monyema wa fu pin bo so wa sha tade na ye yire no onama no hu say yes onyem te say maternity no mo so mo mpe hello Dana. Sompa hini ni. Dana amadu ya ni o ya fo. Fie da de me sure say wona obedi kan. Na kokko ya adumo a. Inshallah. Oh, Dana wodi ya da wasu bebre. E ka cho so sompa de so won kia na wa ye ho. Na na se ya da de ya da. Ye na mo so kura ye nguhwe. Me ka kire me yonko Abraham. So te me kan. Dad me ma na futu bi. Se tie papa we aso no a. Se me dogu so. Ogu ni pe bia wo wo se nipa na eba no. Ogu bibia be se si no bia. Wo hu se eye wo no ho ade. Na wo nye. Ogu wo na se ha bia me. Tabia me ti wo ya mfuzo wo hai. Nkware twemo me fere wo tu o mu fo ani. Ka the body of Moses enya me kasa brɛ pa enti so obi e tie papa ya won fa de obote no won fa no fa nyejuma obi a me ke ya ka wo kra me bofu enti obi bia wo te papa yin ka no so de be nyejuma aga boa wan kasa
sɛ wɔmfa nyɛ adwuma a na ka sɛ ɛbɛha wankasa nti meyɛ mesrɛ abusuafoɔ no a wɔtie space mama yɛntie no kwa yɛntie ne yɛ ɛho adwuma ɛna bɛboa yɛ nana mede bɛsi ama obi aba medam ase dasara no pa na nkora ne kɔ vacation classes secondary school hwɛ dressing paa eish nyame yɛ adom a mɛsa ma yɛahwɛ gold sika kɔkɔɔ ne tuo ɛne nneɛma a ɛwɔ mu yɛmfa nsi wɔn ana obi gyina so abusua madaroma wɔma yɛmfa nsi na he nika yɛde moto ne nam na sɛdeɛ nsuo no asi atɔ no sɛdeɛ ɛda so ɛtɔ no deɛ ɛwɔ mu a na ɛwɔ mu no te nsuo no a na yɛde bɛkɔ ɛbɛbɔ yɛ akɔpem sɛ bɛduru fie so ahia to fie piri so kwan wa nti wɔma yɛmfa nsi wae na nyame yɛ adom ɔkyena ɔno nkyea ma konta sɛ kwa ɔho te sɛn nyame yɛ adom a yɛbɛsan so ahyia bio mpakyɛ hɔ ana ɛba bɛsɛ kɔmputa no ma me wae na memmɔ nnwom na mensɔre na hwee ni so abusua nyankopɔn yɛ adom a ebia na wotie me na wopɛ papa no nɔmba no a frɛ nɔmba wei 024 54 99999 ofra a yɛde nɔmba no bɛyɛ dɛn ɛbɛma wo na afei wone na kɔ akɔdi ɛyɛ nkɔmmɔ na wakɔhwɛ sɛ deɛ ɔka no biribi ne wiase a wobaa bɛka kyerɛ me 024 54 99999 afei duru tam ɔno ankasa so pɛ sɛ yɛmfa ne nɔmba no nto dwa a ne de ato dwa ama no anaasa wofra dada wei nso 024 891 9991 024 891 9991 ho ana de banche ne bɔɔdeɛ fɛfɛɛfɛ bi bɛra me a mo amfa ne din ambrɛ me yee na menkyea sister Fati ɔho te sɛn na afei sister Sɛwa watchman Sɛwa goto nyame nhyira wate nyame ɔnyɛ ɔkɛseɛ master ntwi ɔnso so ɔyɛ poultry farm ɛwɔ ɛyɛ asufufu Ghana flag master ntwi ɛda ɔho te sɛn ɛkyia wo na ɔyere ne nkɔdaa no nyinaa Dawuro wana ɛba yo nti nyankopɔn yɛ adom a ɛdase yɛbɛhyia nyambɔ ɔkyena yɛsɔre so na afei deɛ ɔtoa so aba bɛtoa so